Opinion kwabna ofori. Opinion kwabna ofori. Nana ejapoma kunedu. Otumfuo Akyem. Obeti na to yera say more adehesem a beto na. Omo bo nkro nya wa ha. Wada man patron. O hima na bo nkro. Opinion kwabna ofori na nana ejapoma kunedu. O hima na bo nkro. Otumfuo Akyem. Be sure na to yera say more adehesem a beto na nim. A oyima nana menhia hene nana pram so hene. Nana sanso hene ene ne chiame bafo amoaten na yede beto nanim. Opinion kwabna ofori ene share year and tam kese kan tam kese se more akonya no sebe eye ono ene nabusuafo dia na sebe oba panyin eni emma akonya no ho kra ena oba panyin ajapoma akonadu eso share year and tam kese e kan se da bi akonya ne de sebe eye ono ena one nabusua na sebe omo more akonya no eye omo dia na opanyin kwabna ofori onya ne dehye onka ne ho kra sabi ono betimi aben akonya no ho opanyin kwabna ofori na ebo nkro odi kan ebo nkro ose ne nananom efri denchra mfie so na ne nananom nana bempoma nana fosu asekyere ene nana yaw ameyaw kotoko omo na ye ne nananom a omo tu free denchra eba Asantehene mu ha na ochire mu se ne nana bempoma sebe ote se yeru afro abanya no na oye na adwene se obeba Asantehene mu hanom enu nti ne nana no mu nyina ehyiae ma sebe omokra no enu nti nana bempoma oba no yede nipa mienu bi kan ho asebe ombeso aso ane niema na baako ne atu abena ene daako a no se sebe opemso eware ne nana bempoma ebra ne nana eba Asantehene mu ha efri se na sebe yera nim ne dada ewo denchra opanyin kwabna fori koso kire mu se denchra sa na chi no sebe ntim jakari ebeso a ne man ebo no ofeyi ase no na ne nana ameyaw kotoko so ne nana fosua enso beka ne nana brempoma ho ewo Asantehene mu ha na sabre na omo baaye no omo beso e omo nu aba na efri se na omo nu aba no nana sebe waware opemso na ochire mu se ohene yere brempoma ede ni nuanom ameya kotoko ni fosua asekyere eko yera ho ma yera de omo ko asafohene oti are eho sese ompe baabi ema omo entna enu nti omo kotena asafohene enchen kakra na ose ekyire na sebe omo dooso no na omo ba yera ho efa ohene yere so eba yera ho ebe stress yera mpe baabi a sebe eho so ma omo enko na omo nkotena enu nti yera ede ema ye de omo ko swame baabi a sebe ye frɛ ho nkwadu anya na ose eho na sebe tafo hene na nkwadu anya ho eye ne dia ose omotena nkwadu anya kakra no na sebe na omudi awomawuo ewo honom enu nti ne nana ameya kotoko eye na adwene se omobetu ekobaabi foforo enu nti ne nana ameya kotoko frɛ ne wofa ase akwasi tachi a sebe na ono so oye bomofo na ose enam se akwasi tachi so ye bomofo ni nti no oye se ne saade a ono beko akope baabi na onya baabi a wabefa ne nananom na ode omo anase ne wofa na ode omo akotena ho no Otumfuo Akyem ose akwasi tachi eko hu baabi ai wo mori ne ye frɛ no butum so na ose ne saba kono emu ana sebe ofro bepo bi na okohu ensuo bi na ensuo no ensuo na echi na sebe asase bi ana eda so ewo honom nti osan ba na echi bebo ne nana yaw amane na ose nana me yaw ene ne wofa ase kohwe asase no ema omuhu sebe honom sebe eho ye kama pa omo betimi atena ho enu nti omo bebo
ɔhene yere brempɔma amane ma sɛbe ɔno so ɛbɔ nira amane sɛ ɔmo pɛsɛ ɔmo kɔtena saa beaeɛ hɔnom ɛno ɛna yera ɛde to n'anim sɛ saa brɛ no na ɛhɔnom no na ɛyɛ ɔhene yere bamfoa hwenefoa ɛna na sɛbe ɔno ɛwɔ hɔnom na yera kaa sɛ daabi yɛmfa saa asase no ɛma nana ameya ɔkɔtɔkɔ ɛma ɔhene yere a na ɔwɔ hɔnom no saa brɛ no na ɔhwɛ hɔnom no ɔde asase no ɛma no na opanyin ofori ɛkɔ so ekyerɛ mu sɛ nana ameya ɔkɔtɔkɔ ɛna esi ne dan ɛwɔ baabi a yera ɛde maa wɔn hɔnom no ɛma sɛbi yera so hyira saa beaeɛ hɔnom so ɛde maa nana ameya. Otumfuo akyerɛ ɔse na nsuo no sɛbi na nsuo no na asase na ɔmo kɔɔ sɛbi na nsuo wɔ so paa ama sɛbi afrɔ enti ɛhɔ na ɔmo dua ɛmo ɛwɔ hɔnom enti ɛhɔ no ne yɛfrɛ hɔ ɛmo ra ɛno ɛna sesei abɛdane more na ɔse ɛnam sɛ akwasi takyi ɛna ɛkɔhu saa beaeɛ hɔnom ɛhu nsuo na ɛwɔ hɔ no nti no yɛde saa nsuo no ɛto akwasi takyi ama sesei nsuo no din ɛde akra takyi anaasɛ nsuo takyi ama sesɛ brɛ a yɛkasa yi nsuo no ɛda so ɛwɔ hɔ ɔse asase no a yɛde maa nana meya ɔkɔtɔkɔ no sɛbi na ɛne kɔdeɛ nebehi akrowa kukuo boɔ ho atrama adubi nso a eduman ɛne adu amoa ɛna sɛbi ɛbɔ hyeɛ ɔse sɛbi ɔpemsoɔ ɛna ɛbɔ more akonya no ɛde maa nana ameya kɔtɔkɔ na ɔse nana ameya kɔtɔkɔ kɔɔ ne kra akyi no ne wɔfa ase ne nuaba ɛba ne nuaba fosua ba a ne yɛfrɛ ne nana akomea takyi ɛna ebedi nadeɛ na ɔkyerɛ mu sɛ nana fosua ɛwɔ ya odwumfoɔ potiagya nana akomea kyei ɛne nana asuo kwasi takyi a sɛbi ɔno na ɛbɛyɛ more hene a ɔtɔ so mmiɛnsa na wɔn toatoasoɔ no ɔde firi nana bɛma a nana bɛma wo fosua Sekyere ma fosua Sekyere wo potiagya ɛna potiagya wo akosua kyekye wo enokrom wo akosua odwira wo ama akoma wo yamansa na yamansa wo akua friye ɛna akua friye wo ɔno abusuapanyin kwabena ofori na ɔse ɔhyɛda ɛna sɛbi oyi nana brempɔma efiri n'abusuadua anim efiri sɛ akonya no deɛ sɛbi yera ɛbɔ ɛde ma ɔmo abusua ɛno nti sɛbi ɔmo ne ɔmo ɛbɔ abusua no ɔmo ne nana brempɔma mo sɛbi ɛwɔ abusua nanso ɔmo nyɛ ɔmo mogya a ɔmo betimi abedi more akonya no na ɔse nana brempɔma ne din ɛde safo a na ɔse brempɔma no ne nana brempɔma ne din ankasa de safo a na saa ne nana no saa brɛ na nye ne din ankasa ɛne brempɔma no nanso ɛbrɛ a yɛwo no ne papa ehu sɛ sɛbe daakye ɔbɛba abɛyɛ ɔbrempɔn ɛno nti na ne nana no yɛfrɛ no brempɔma no Otumfuo akyerɛ ɔkyerɛ mu sɛ more ɔbaa panyin ɛne nana ameya ɔkɔtɔkɔ ɔtɔ so mmienu na ɔmudin eni n'abusuadua mu na deɛ nti a na ɔse ɔmudin eni n'abusuadua mu a ɔkyerɛ sɛ ɔmo nka ne ho no ɔse ne nananom firi dɛnkya ɛba no ɔmo ne more ɔbaa panyin nananom ɛna sɛbe ɛbaeɛ ɛno nti no sɛ eduru baabi na sɛ ɔmo akonya no ɛtɔ a na sɛbi ɔmo nya obia ɛma ne medi akonya na ɔmo akɔ more hema ɔbaa panyin anaasɛ more hema mu hɔnom na ɔmo akɔyi obi ama no abedi akonya no na ɔse nana kofi asumin ɛna ebedi nana wiafe adomako adeɛ sɛ more hene ɔtɔ so enum nana kofi asumin sɛbi na nana wiafe adomako sɛbi na ɔnyɛ dehyeɛ ɛwɔ akonya no ho nanso na ne dehyeɛ ɛne nana kofi asumin ɔse nana esi anim hyiagya
ofri more hema abusuam enso so abedi akonya ne bi ono so akataman so esanim na sebe odwane ye ma sebe enam so ma otu ne ho ade so ose more hema abusuani bia ni hono ma obedi akonya ne bi kosi se ne nana amankwa etu ne ho ade so ewa akonya no na ose sabre na ne nana amankwa tu ne ho ade so no a sebe ode akonya no to hono no na omabusuafo na omaka no na sebe mema ni nyina sebe na omoye enkramufo ya enam so ndi enam omosum ni nti no omoye omadwen sebe omo di akonya osi opanyin kwa meboaten a oye ne dehye na sabre ne na ewosenka oba na obedi akonya no na wanje antum so obedi akonya na efiri se na oye gidini a sebe na okọ True Faith Church na onumpo na sebe asori na gidi kwakwa asori na ewu adu amoa no sebe ono na eboa ma ye chichire saa asori no na ose de nam so ma abusuapanyin Kwaku Chumasi de akonya no ma nana ameya okotoko a otoso mienu a oye more hema enua na eno so na obechire mu no chire mu se nana ameya okotoko otoso mienu na Otumfuo achiame ose ne nabusuafo na oma madi akonya no to ana enam nkramosum ne gidi kokko ni ntino eno ena nam so ma abusuapanyin Kwaku Chumasi de ma nana ameya okotoko otoso mienu a oye more hema ni nuaba na ose nana ameya okotoko otoso mienu na ne mranti din de Kwaku echampon na ose yera Otumfuo opoku ware otoso mienu abreso ena nana yera ka se nananom asebi omuni ahema nyina no sebi omommo ahema ento akonya no eno enenam so ema nana ameya okotoko otoso mienu de ni nuaba ebedi akonya no na ose ode ni nuaba no bedi akonya no sebi abusuafo na omwo monre no na omobo enyo so eno nti ebeye akasa Otumfuo achiame ose nana me ya okotoko ede eye na adwene ze ode ni nuaba no bedi akonya no ebeye akasa na akasa ni mu no na ohene kramo smiler efiri mu sebi ekwan ofa aso di free akonya nso no na sebi emu erem kakra na nwumre na ne nua panyin a ne efre no losi na ala asanso so ono so free mu nti eba asa no nti no ema abusuafo no sebi na ehu abomo na omususu sebe nana ameya okotoko otoso mienu na sebe ohyehye akire eno na omu ejai de oso omu ye nyina ma nana ameya okotoko etumi edi ni nuaba edi akonya no na ose nana ameya okotoko otoso mienu ni nuaba no free sebe abrochire na oba na obedi akonya no na obedi akonya no na oye na adwene se osan kọ abrochire na ọkọ no na sebe wiemhyɛn gina bia honom no na sebe na enema enubone nsam bi nti ye chi ni nuaba no ma sebe ye de no ekotu mu na ose ni nuaba no twa ne bre ewo prison no afiase no osan ba Ghana na oba ye no anche bia na sebe ofiri mu na ose ni nuaba no free mu no ehọ so na busua abusua panyin kwabena free ofori ose na busuafo no sọrọ se omukọpre ema akonya no ebiem na nso na de na esi nana me ya okotoko edi kan ye no na omumpese ebiemu besi enu nti na omuse omumpene ema sebe yemfa obia nsi na sabre na nana me ya okotoko aye na adwen se obesa de ama ni nuaba eye more hima na ose omo abusua ne ye omo adwen se da bi omo nte ase ema omfa ne nuaba biem ensan ensi enu nti omo de
and mpene ema yemfa nim nuaba ansi enso sebe odino esiye na busiapanyin kwabena ofori esen kire mu se na na me ya okotoko tosu mienu ko ne kra achi no omo de omo dwa atoa ekọ sebe omo sen ekọ pre akonya ne biem na eno sebe omo de fa na asokore mampon hene so na ose omo koye no oba panyin ana se mori ehima ejapoma kunadu ebusa omo se omo maame ne hwan omo wofa ana se omo nana ne hwan obusa omo a omo keka ye ne nyina ena oje omo dwa atoa no ose afe echi ena mori ehima ebeka kire omo se dabi onim omo a sebe omo nye na de hye no kire se nana me ya okotoko efri dencha eba no sebe ode kobri ebae na ose ebra na omo wo dencha no sebe omo enana omo ekom kobri no enu nti ose ne nananom betena more no sebe kobri efa more ba panyi ne nananom bi no se akariabu nana donso a sebe omu nyina eye more hema sebe na de hye no sebe omo ebekom kobri epen ose akua yasuo a na oye more hema ne maame enua ono soso sebe ono soso bekom kobri enunti saa nkroboy a waboy ni nyina no obetimi ade agina so aka no tumi mu se akonya ne de sebe eye omo na eye omo de anabusua na sebe omo ye adehye ewo more akonya no a sebe kobri no so a ne nananom de baaye no so no eye omo de na emom more hema mo de sebe omo na omo ye akomfo na de ma kobri no krata odi ebedi adanse na inventory bi a sabe 1968 February 1968 inventory bi a ye na o kire mu se sa ye de ma na kwabna mankwa na sa abre na oye more ehene na o se krata ne se na sa abre na opanyin kwaku tonto ana wawu na oye more ehene Otumfuo Akyem owie na ode ne nkro eba awie no na ewo se more hima nso so ebusa no ensem more hima busa ne nsem ma nananom nso so ebusa no ensem owie na ne dance ni odikan a ye frɛ no Akwasi Apiagye ebae Akwasi Apiagye si ne nua ne abusia panyin kwabna ofori ono so be kire ekwan a ne nananom efri dencha ede ba Asantehene mu ha ya o kire mu se nana safoa a na se be ye frɛ no obrempoma a se be obeware chiame na ose echire na ameyawo kotoko ni fosu asoso ebeka ne nua ba ho ewo Asantehene mu ya sebe Apiagye adansi di odi bedi no na de abusia panyin kwabna ofori aka ye enoa bia enem bibia ne onoma esesa free ho na baabi a o kire ye no n'abusua dua no baabi a ono so free ewo abusua nim ya o kire mu se ono Apiagye no ne nana bema a owo fosia sekye a ono so wo potieja na potieja wo akosua cheche wo eno kramo ena oze no kramo wo akosua odwira ena ono wo ama adoma ya nya ako na ya nya ako wo akua sefa ena akua sefa wo ono Akwasi Apiagye de otoso mienu kwadwo bonsu ono so de obeka ye na aye de abusia panyin kwabna ofori eka ye na ne nkru oboye no saa na kwadwo bonsu so na dance die no saa pepepe na ono so de oka ye no bia na ono so eka ye owie ye ansemusa ekoso no na akoto se more hema so ebeba na ono so abebo ne nkru na more hema ase ono oye brempoma ne kotoko asini na omufri dentra entuam
na ɔse ansana yera opemso eba fro abanwa no na sɛbe ɔkɔ okosua nneɛma kakra nti ɛhɔ ɛna sɛbe ohyia nana brempɔma na ɔse ɛbra opemso kyekyere asanteman no ɔto nsa frɛ brempɔma sɛ ɔmɛka no ho ɛwɔ ha ɛno na nana brempɔma no so na sɛbe na ne dencha akwamu hene nana ne ba no enti nana brempɔma every dencha aba asanteman mu hanom no sɛbe na enipa bi mu so ɛka ne ho ɛna ɔmo no ɛbaeɛ. Otumfuo Akyem ɔse kɔtɔkɔ ameyaw ɛnso so ɛba asanteman mu hanom sɛ ɔno so ɛba abɛhwehwɛ ne nua ba na ɔse obeduru yɛ no obeduru ɔkɔ baabi a na ɛhɔnom yɛ enebrem taxi station ɛwɔ Swami na ɔse ameyaw kɔtɔkɔ ba asanteman ɔba no sɛbe ɔde kobri ɛne ɛdɔm bi so na ɛka no ho ma ɔmo ɛbaeɛ na ɔse saa abere no na nana brempɔma na onim sɛ ne nua no afiri denkyira aba asanteman mu enti ɔte ya ɔkɔɔ yɛ ɔkɔhu no sɛbe ɔkɔtɔɔ ne nua no mu na ɛno ɛna sɛbe yɛwura ahenkwafoɔ no bi huuɛ ɛna ɔkɔbɔɔ amaneɛ sɛ wahu sɛ sɛbe ne yere akɔtɔ another ne yere akɔtɔ bɛrima foforɔ mu emu ɛno nti ɔbɛbɔ amaneɛ no yɛkye na yɛbɛkye ameyaw kɔtɔkɔ na ɛno ɛna nana brempɔma bɛbɔɔ ne wura amaneɛ sɛ daabi ɔyɛ ne nua a sɛbe ɔne ne wɔ denkyira na sɛbe ɛyɛ enuadɔm nti na ɔbaeɛ a sɛbe ɔbɛtɔɔ ne mu na ɛnyɛ bibia ɛno nti yɛwura ma baafo adum hene sɛ ɔnkɔpɛ baabi ɛma kɔtɔkɔ ameyaw kɔtɔkɔ ɛne sɛbe ne dɔm a ɛbaeɛ nti ɔmo kɔpɛ baabi no Otumfuo Akyem ɔmo fa boɔ ho ɛna sɛbe ɔmo foro bepɔ bi ansa na ɔmo sane akɔhu ɛmo afuo bi a sɛbe ɛwɔ aforo ebi mu na ɛhɔ ɛna nana ameyaw ɛyɛ n'adwene sɛ ɛhɔ deɛ ɛhɔ ɛna ɔbɛtena na ɛnam sɛ na ɛmo wɔ hɔnom no ne yɛfrɛ hɔ ɛmo wura a ɛnɛ abɛdane more na more hema se ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛtena hɔ no na sɛbe ɔmo san pɛ baabi foforɔ so asan akɔtena na ɛhɔ ɛna akora takyi ehu ensuo bi ɛna sɛbe ɔbɛbɔ ɛdɔm na ɛwɔ akyire no so amaneɛ ɛno ma kɔtɔkɔ ameyaw ɛso ɛbɛbɔ Otumfuo amaneɛ na saa abere no na ɔse ɛsa bebree na ɛkɔ so saa abere no ɔse ameyaw kɔtɔkɔ ɛka yɛwura ho ɛwɔ ɛsa bi a yɛwura ɛkɔɔyɛ denkyasa ameyaw kɔtɔkɔ ɛkɔɔ bi sɛbe takyimansa wankyisa ne ɛsa bebree a ɔka yɛwura ho ɛma ɔmo ɛkɔɔyɛ. Otumfuo Akyem more hema se ɛbrɛ a ameyaw kɔtɔkɔ kɔɔ ne kra akyi no deɛ obɛdii na adeɛ ne yɛfrɛ no kwaakye kofi na sɛbe ɔyɛ dɔm ɔka dɔm a ameyaw kɔtɔkɔ ɛde ɔmo firi denkyira ɛbaeɛ ɔno so sɛbe yɛwura Otumfuo opoku ware odi kan katakyie abrɛ so ɛna sɛbe kwaakye kofi so edi adeɛ na ɔse yɛasafo na ebedi kwaakye kofi adeɛ ɛna ɔno so edi saa abrɛ no yɛasafo bedi adeɛ no na ɛyɛ sɛbe yɛwura Osei kwadwo a ɔko awia abrɛ so ɛma sɛbe ɔne Kyame so kɔ ɛsa bebree na ɔse ɔmo kɔ ɛsa ne bi no bandasa ne mu na ɔhene bi wɔ banda a ne yɛfrɛ no rasa na yɛse sɛbe wabin yie yɛasafo yi etimi sɛbe etwa ne ti ɛno na ɔkyerɛ mu sɛ yɛasafo no so ɛyɛ ne nana na ɔse yɛasafo no kɔɔ ne kra akyi no na ɔmo so efiri denkyira ɛne ɛdɔm a ɛne ameyaw kɔtɔkɔ efiri denkyira baeɛ no na sɛbe ɔmo nyinaa awuwu ɛno nti adwo abaafoɔ bi ɔse ɛno nti na adwo abaafoɔ na saa brɛ no na ɔyɛ more ehema na ɔse adwo abaafoɔ so firi denkyira ɔne ameyaw kɔtɔkɔ ɛna baeɛ
ɔse saa abrɛ no adwo abaafo no na ameya okotokoko ne krachi no obeye ohene ene ohema ewo more ɔse adwo abaafo wo adwo akunadu ɛna adwo akunadu wo adwo apokua kwabena boa ene yaw maafo na ɔkyerɛ sɛ adwo akunadu abrɛ so sɛ ohema ewo more na sɛbi na oni adehye a sɛbi ɔmo bɛba abɛdi akonya no ɛno nti ɔbɛbɔ yɛre amane sɛ ɔpɛsɛ ɔde akonya ne ma krachi bi a yɛfrɛ no tonto a na sɛbi na ɔnyɛ dehye ɛno nti ɔde akonya ne ma opanyin tonto na ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ ɛwɔ akonya na ɔde ɛma tonto opanyin tonto no na nhyehyɛeɛ no na ebi ne sɛ sɛbi opanyin tonto abusua ɛne more hema abusua no sɛbi ɔmo nyɛ bogya baako ɛno nti ɔmo de sɛ ayie ba a sɛbi ɔmo bɛkyɛka ayie ba a ɔmo nkyɛka na sɛbi ɔmo baba bɛbɔ nsa ɛna sɛ ayie ba so a obia emfra kɔbene enka entwoma ɛwɔ ne yɔnko ayie ase ɔse na tonto efiri ɔfenso eno ano a sɛbi tonto enye ne dehye ɔse adwo akunadu ɛkɔ ne krachi no adwo asado pokua ene bedi na ade adwo asado pokua ɛwo ama ɔkyɛ ene efia sewa na ɔse ama ɔkyɛ ene wo nana ejapoma kunadu a ɔtɔso mienu ɛyɛ more hema Otumfuo Akyem opanyin tonto a obedi ade no sɛbi ofiri akonya no so ne wɔfa ase a ne yɛfrɛ no kwabena mankwa ɛna ɔno so ebedi ade na mfie mmiɛnsa akyi a sɛbi obedi akonya no ɛna ɔkyerɛ krataa de kɔma more ɔba panyin ne nkonyasofo more sɛbi ɔpɛ otu ne ho adeɛ so efiri akonya no so ɔde krataa bi ebedi adanse a na ɛkyerɛ sɛ opanyin kwabena amankwa etu ne ho adeɛ so efiri more akonya no so na ɔse adwo asado pokua sabre no ɔno na ɛyɛ ɔba panyin a na ɔwɔ more na ɔse mfie apem ahankron ne aduoson nan nim no ɔde akonya no ma kwaku echampon a na akonya din ɛbɛyɛ nana ameya okotoko a ɔtɔso mienu ama odi adeɛ besi mfimpi mienu ne dunkunu no mu na ɔse adwo abaafo ɛna na ɛyɛ ɔba panyin a odi kan ɛwɔ more na ofiri akonya no so no adwo akunadu ɛna ebedi na adeɛ ansa na adwo asado pokua ebedi na adeɛ ɔse nana ameya okotoko efiri Asantehene mu ofiri ɔba Asantehene mu no ɔne adwo abaafo ntowa Osei ne Domfe ɛna sɛbi ɔne ɔmo bae ɛna Domfe so wo ntowa da ɔse adwo abaafo so ɛna wo adwo akunadu kwabena jamfi ɛne yaw manfo na ɔse emema sɛbi ɔma bedi more akonya no nyinaa firi ɔno more hema na busuam ɛyɛ nana ameya okotoko a odi kan nana kotoko ameya odi kan kwachi kofi ɛne yaw safo na ɔse yaw safo akyi no na sɛbi na adehye enni abusuanim a enam so ɛma adwo abaafo ɛbɛyɛ ɔba panyin ɛne sɛbi ɔhene ɛwɔ more na efiri hɔnom no ansa na kwaku echampon so ebedi akonya no na dansini owie no na obo ne nkro owie na yebusa ne nsɛm no ɛna oyi abena akunadu sɛ ɔmedi adanse ma no na ɔse abena akunadu ɛse ne nananom ɛne nana ameya okotoko ɛne bempoma na ɔkyerɛ mu sɛ ɔne ɔhene yiri nyinaa ɔne more hema nyinaa yɛ efiri ɔhene yiri bempoma ase na ɔse ɔmo firi dentra ntoam a ɔkyerɛ mu sɛ ne more hema ɛbɛbɔ ne nkuro no na ɔkyerɛ mu sɛ yɛwura edi kan ɛde bempoma akɔtena sepɛ na ɛhɔnom na nsuo sɛm ɛha ɔmo ɛno nti ɛna ma yɛwura ɛma baafo adum hene sɛ ɔnkɔpɛ baabi ɛma ɔmo ɛntena
abena kunadu kyerɛ mu sɛ bafo adum hene ɛde ɔmo foro bepɔ bi ansa na ɔmo kɔ na ɔmo akɔtena more na ɔse ne nananom na sɛbe na ɔmo yɛ akofoɔ nti bepɔ no ase hɔnom na sɛbe ɔmo kɔɔyɛ ɔmo kɔtenaeɛ no na ɛyɛ sɛbe sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo bɛti sɛ obi ɛɛba abɛsoɛ ɔmo so a ɔmo bɛtumi abɔ ɔmo ho ban yɛ ahobanbɔ nti ɛna sɛbe ɔmo ɛkɔɔ hɔnom na ɔse kobiri no akyi no ne nananom nso so wɔ bosom bi a yɛfrɛ no butum so yɛ a sɛbe ɛwɔ Akrofrom so na ɔse nana ameyaw na ne nua bi a ne yɛfrɛ no takyi a na sɛbe ɔyɛ bɔmmɔfoɔ ɔno ɛna kɔhu nsuo bi ama ɔbɛbɔ ne nua no nana ameyaw amaneɛ na ɔse ne nananom ɛkɔtena nsuo no ho ama sɛbe ɔhɔnom kra no ɔhɔnom frɛ no akra nsuo ɔmo to edin no nsuo no din akra takyi efiri sɛ deɛ ɔkɔhu nsuo no ɔno na yɛfrɛ no takyi ɔse adwoabaafoɔ yɛ ne nana ama sɛbe obedi more mɛma ɛne ɛma adwa ne nyinaa ɔno ɛna ɛwɔ kunadu ɛma kunadu so wɔ adwoapoku akwabena gyamfi ɛne yɛ ahomanfo na ɔse ɔmo yɛ ɔmo firi kunadu no ase na ɔse kunadu ne nua baa ne yɛfrɛ no amadapaa a yɛ a yɛsan frɛ no kunadu ne nua ɛna kunadu ne nua baa ne maame ɛne amadapaa a yɛsan frɛ no bɛma na ɔse bɛma na sɛbe ɔyɛ president kufuɔ so maame na ɔse mfie aboboa mmiɛnsa ɛna ɛwɔ abusua nim ɛyɛ baako wɔ CPC baako wɔ More ɛna baako wɔ Apagyafie na ɔse aduanafoɔ bi so ɛbɛtena More nanso ɔmo nyɛ ɔmo adehyeɛ sɛbe ɔmo ne ɔmo kɔ ayie bom nanso eduru hɔnom a obiara ɛbɔ ne nsa ɔse ne nua baa ketewa baako ɛbɛdi akonya no ɛna ofiri mu ansa na nana agya akoma kunadu yɛde akonya no ɛma no abena kunadu san kyerɛ mu sɛ nana meya ɔkɔtɔkɔ so mmienu ɛna ɛma ɛde ne nua baa no ɛyɛ nana agya akoma kunadu ɛbɛdi adeɛ na ɔse saa brɛ no ɔbɛdi adeɛ no na krakye bi a yɛfrɛ no ɔhene kramo ɛkɔ sesa sɛbe nkramofoɔ a ɔmo ɛwɔ soame ɛde ɔmo baa More sɛ daabi ɔmo mpene na ɔmo bɛgye akonya no Otumfuo akyame ɔse yɛkyɛn bi a na sɛbe na ɔyɛ aduanani a ne nana ɛne opanyin tonto sɛbe na ɔyɛ ɔsom ɛwɔ manhyia nanso na saa brɛ no na ɔmu ni adehyeɛ no nti no ɔmo kɔfaa no ɛma no ɛde no ɛbɛdi akonya no na ɔse opanyin tonto yi ɔmo de akonya no ɛma no no na ɔmo nim sɛ ne papa a ne yɛfrɛ no Kofi Kyɛkyerɛ efiri Atrama ɛna na ne maame yɛ kyan nso so firi ɔfe nso ano na ɔse n'abusuafoɔ ɛkɔsrɛ ɛnam sɛ ɔmo ni adehyeɛ wɔ ɔmo ansa na Kofi Kyɛkyerɛ ɛde ne ba nana tonto ɛma ɔmo ama na bɛyɛ More hene na ɔkyerɛ mu sɛ opanyin tonto soso na ɔwɔ ne wɔfa ase bi a ne yɛfrɛ no kwaadɛ ya na ɔno soso ɛdeda n'ano sɛ ɔno na ɛbɛba abɛdi ne wɔfa adeɛ na ɔse kwaadɛ ne wɔfa ase na ɔno so yɛfrɛ no yɛkya akonya ne tɔɔyɛ no ɔno so baa sɛ ɔbɛpere mmaa adwa no bi ya sɛbe na nkramofoɔ bi na sɛbe ɔmo bɔ ne kyidɔm na ɔse akonya no deɛ ɛyɛ ɔhene yere akonya na abusuapanyin kwabena ofori mu deɛ ɔmo nka ho na ɔse Jaasehene a na ɔwɔ More ɔno na ɛhyehyɛ aseɛ a sɛbe ntawantawa a na ɛkɔ so nyinaa no ɔno ɛna na ɛhyehyɛ aseɛ danseni ɔtɔ so mmienu na yɛfrɛ no
openyi ya obedu echampon na openyi ya obedu echampon ose ono so oye nana adwoa baafo aseni a na sebe ono na ne oye more ehema oye more ehema ose adwoa baafo wo adwoa kunadu ene wo nana adwoa pokua sado na adwoa pokua so wo nana ama oche ene efia sewa na ose ono openyi ya obedu echampon ono neto ama oche emaso edu na ose nana jakuma kunadu ene ye ohima sebe owo more ose nana efia bema ene bedi nana adwoa pokua de se oba panyi wo more ansana more hima eba na ono soso aba na wabedi na ade Otumfuo achiame ho eno ono so de na dance die no esiye na nananom nhwehwemu nananom di kan ye omo nhwehwemu ansa na nananom ebe kire omo adwen nananom se de omo hu efri enkrobo no a ekooso no hu se we se ofri dencha mfiesu a we so se ofri dencha entuam enti ahyase na ano ehonom na sebe omo nya ade baako sempo omo nyina ye aduanafo a baabi a obi afri eye soronko enu nti omo nye ade baako nananom se ohwe abusuapanyi kwabno fori abusuadua ene nabakwasem a okan ya na ose ohenere bempoma sebe oye ne nana a oye ne boja a sebe ono enedi kan ba asantemamu a ebe ware echiame na ose nana bempoma efri dencha eba aye no abusuapanyi kwabna ofori se obaye ansana Asantene dencha sano eba Mori hima so so ebo nkro a ene abusuapanyi kwabna ofori ede no ese na ono de ose na nana brimpoma na sebe na oye dencha akwamu hine ba ansa na sebe obe ware opemso ansa na yewra ebe fro abanya na ose nananom se omunkro a omugbo ye ni nyina no efa ne fa ni nyina so obia ni honom a sebe otimi eyi obi efri apagafiem se omra na omeye dansini ema no nananom hwehwemu etoso miensa nananom se abusuapanyi kwabna ofori ese nana me ya akotoko ene nana fosia ebeka sebe omuni aba ho Asantene dencha asano echi ena omufri dencha eba no so no eye nana me ya ene ni aba free dencha eba no sebe omude more hima abusua ana ye fe ba ko atu abna ne da ko a omo ena sebe na omo so aso a omo niema ya omo ka omo ho ede bai ema mpo na more hima abusuafo no bi anase ne nananom bi esu kobri na nananom se nana ameya okotoko nana kofi kwachi nana adwa baafo nana amadonfe nana yaw safo ene ama sewa doto omu nyina soso no dencha sanachi ena sebe omu soso ebeka omu nua ba ho nananom se sa nkrobo na sebe omuboye no efa ne fa ne mienu ni nkro ni nyina no na efa dencha ne asante sa no ene hwan a sebe obeka abusua ne ho anase ebreben na we baaye anase we baaye no na efa ne fa ne de ni nyina no na nananom se omu de ni nyina na etwetwe omaso ekakra omu hwehwemu a omu hu eno no na ose efa ne nyina se obia efa ne nyina se omo ne sebe ohene yire brempoma no ene ameya okotoko ena sebe obia se one no eye ade baako nanso omo antimi ankyere sene omo ne no eye ade baako
nananom se abusuapanyin kwabena ofori ese ne nananom betena asafohene a ne yefre no oti are enchen omo free denchiaba asantema mu hanom no nanso nananom se omo hwehwemu kire se sa abre no opemso abre so no na asafohene a na owo honom no na yefre no are adwaetia entina sene abusuapanyin kwabena ofori eka no nananom hwehwemu se na nye oti are na emom na ye are adwaetia sa ono nana sebe oye asafohene a sebe na owo opemso abre so nananom hwehwemu ba akososo ene se abusuapanyin kwabena ofori ekiremu se omo free asafo no yede omo kotena nkwadu anya na nkwadu anya honom no sebe na eyetafo hene edea na nananom se eye nokre se nkwadu anya de na eyetafo hene dea nanso yera Otumfuo opoku wayo dikan katachie na breso ena sebe ode ne ba efri apejafiem a na ne ba ne de edu asabre ema ono ema sebe omo a okonya omo wo ekun mu no efri achim no ode omo ekotena nkwadu anya na nananom se apejahene edu asabre etena ema sebe okọ ne kra achi kra so ewo nkwadu anya honom nananom se omo hwehwemu ba akoso ene se more hema entimi ammo edum hene kra sebe ono ena obetena ne nchen sebe ono so a wantimi anyi edum hene so danseni se omra na omedi adanse emfama no nananom hwehwemu ba akoso ne se abusuapanyin kwabena ofori ene more hema omunyina omo obia se sebe kobri eye ne dia nanso nananom se omo hwa a omo se kobri de sebe more hema na ekobri ewo ne nchen ya awo ne nchen emfie pi ya ono na sebe ehu dwumadie nyina no ono na oyi free se omo free dencha ebaaye no kobri awo more hema mo honom one nchen a na wo ama sebe ehu amane nyina no omo more hema na eye nananom so omo hwehwemu baako enso ne se more hema agitumu se akua yesua enope abusuapanyin kwabena ofori ekiremu se more hema abusuafo miensa na sebe kobri afa oma sebe omo akom no nanso oba panyin anase more hema ekiremu se ogitum se nabusuani bi de kobri afa namum enya miensa etese ne abusuapanyin eka no nananom so omko abusuaduanim ehwe abusuaduanim na eyampa se akua yesuo no ono na sebe kobri efa na ne din ewo more hema abusuaduam na enye miensa no se ne abusuapanyin eka ayo no nananom se abusuapanyin kwabena ofori ekiremu se more akonya no sebe opemso ene boy na ohene a odikan ewo more eye nana ameya okotoko a oye ne nana ose more akonya no sebe eye adihidwa nanso ade ema akonya bia enni more akonya no ho na ebre a oba eba more akonya no ho eye yera Otumfuo opoku ayo otoso mienu abreso a ono hye se nananom emmo ahema ewo omo akonya no ho eno ene ma more akonya no ebenya oba ahema ewo akonya no ho nananom se more ahema so enchiremu so ene se akonya no eyampa se sebe opemso ene bo akonya no a de ohene odikan eye nana ameya okotoko a ono so oye ne nana na ono so se more akonya no sebe emaadwa eka ho a ochiremu mpo se
Emma ahema enum ena sebe omo abedi more akonya no efri nana kotoko ameyaw abreso ose na nananom hwehwemu ba akoso ne se nana ya osafo a ne din epie ewo abusuapanyin kwabena ofori abusuaduam se oye ohene a otoso enso ewo more no ono soso ne din epie more hima abusuaduam se ono na ye ohene otoso miensa a ono soso wo na abusuaduam enu nti no na nananom se enipa mienu omo kan no na enye nipa nipa na omo ka na asem no na enye de omo mienu nyina eka no nana hema kire se nana ya osafo ena sabi otwa bandahene a na yefre no rasa bi eti ama sabi niti no sabi yera emfena no baako no niti no ebo ho na nananom se saa dansidie wei na omo hwehwe se abusuapanyin kwabena ofori ebeji atum anase obeka se enya nokre enso so wantimi anka ho hwe ose abusuapanyin ekire mu se kofi asumi ene esi anim hye agya a ono omoye ahemfo omotoso enum ene ensia a omufri more hema abusuam ebedi ade no ebra nana wiafe adomako efri ekọ ne kra achi no na ose ohene ana otoso enan na onu ofri na abusuaduam nanso edin a oboboye no na nananom se omuhu ewo more hema abusuaduam na enchiremu ba koza abusuapanyin echiremu ne se esi enam hyeagya sebe otu ne ho ade so efri se wankọ akatamanso kon no na nananom se omohwe ebre a abusuapanyin kwabena ofori ede nananom abehyehyɛ wo se wei toso enan ne wei toso ensia ene ade na omuhu se eduru bra bi no na nana me ya akotoko ewo honom no na nana hyeagya nana esienim hyeagya na sabre na ono soso ewo ho enu nti na omohwe se ne enhyehyeye ne sitie na entimi enkosi saa se akonya baako na sabre ne na nipa mienu ena ete saa akonya no so enu nti na omone abusuapanyin eye adwene a na enyeye nananom so omonhwehwemu baako so ne se nana kwaku tonto a na otoso enkono a sabe na obedi more akonya no ya na otoso enkono no abusuapanyin se yede ni bedi ade yera Osei agyeman prempe otoso mienu abreso na eno so nananom se na omone ne ya adwene a na enyeye efise yera Otumfuo Osei agyeman prempe ebeye Asantehene 1931 to 1970 na omososo omonkrata omohwehwemu ebi free Public Records and Archives Administration Department no ekye se nana tontoi sebi obedi ade 1901 enu nti entimi enkoye nokre se obedi ade yera se Osei agyeman prempe abreso na nananom se adansefo no obi ayi nabusuam adansefo obi ese ne dance ni enu nti na omoje adansefo no so atum na ose nananom se abusuapanyin kwabena ofori ene na dansefo no sebe de omo bekan nkrobon na sebe obi ade so esisi so ama de we kan na no na we kan enu nso tunti nkrata so omo de bedi adanse no krata omo de baaye no sebe emfri asweye bi asebe ye gituma ebetumi ayeye ne krata na ode bedi adanse no na nka nananom hwehwe se baabi a efri ne ebetumi akye baabi kra krata no free nanso ye ntimi ankyere baabi kra krata no free enu nti na krata no na nananom se omu ntimi mfa ebo ento so ema ne nkonsuo nase
saa krataa ya so no na yebusa more hima kra de krataa no kra na ose saa krataa no kra onhu kra da onhu krataa bi a etesa nananom se krataa more hima so de bedi adanse se nana mankwa etu ne ho ade so no abusia panyin so eye se ono so onjintum na nananom se ensemusa bi pie free krataa na sebe efa nana mankwa otu ne ho ade so no nananom se krataa no nana mankwa no sebe Asantehene ben na sebe Osei ede kire no ana se Osei kire Asantehene ben sebe krataa oye se ode tu ne ho ade so no adan na ode krataa no koma nkonyasofo na se mpo Osei kire Asantehene a adan na wamfa krataa na amre Asantehene na ode koma ne nkonyasofo se otu ne ho ade so nananom se sebe krataa no kire no obo apagafie mu so amane na asambuza ba akoso so a ebo esan pie free mu baaye no so ne se yeye amane bi ya sebe otu ne ho ade no yeye amane bi otu ne ho ade no otu ne ho ade so no yeye amane bi edi jane kwan ana sa sabre no na adwo asado a na oye oba apanyin no na sabre no na owo henfa nananom sa hwehwe mu se abusia panyin kire mu se enkonya tuntum dumiensa ena ewo enkonyanum ewo nkonya dem honom ya na o kire mu se nana hyianim esianim hyiaja etu ne ho ade so no nana mankwa so etu ne ho ade so no ene nana ameya okotoko a sebe ono so sebe o ka so onye de hye omo so bedi na nkonya tuntum ewo honom no na eye dumiensa na ose 1968 nana kwaku tonto wuye no na nananom edu na omo abedi more akonya no da ose omu nyina ewu wo akonya no so age nana hyianim esianim hyiaja a ono etu ne ho ade so nananom se enkonya tuntum a abusia panyin kan no sebe na nananom ene se enkonya tuntum more hima kire mu se enkonya tuntum miensa ena won konya dem honom a eno so na nananom kire mu se enipa nnum a abedi akonya no ansa na nanam ya kokotoko ekone kra achi no na se nipa enum ena abedi akonya eyeden na nkonya tuntum miensa ena sebe ewo enkonya dem na yese eho no yebusa yebusa more hema na ojitu mu se nana tonto akonya tuntum esoso eka ho a ema no ye enan ewo enkonya dem honom na nana mankwa de otu ne ho ade so nananom se omukeka omuhwehwe mu ni nyina wie no na ewo se omuba na omuba kire omu adwen nanan so omuhwe adansidi ekooso ene enkrobo a ekooso no nkrata asema ni nyina ebaaye na senya medi kankan no eda edi pefe se abusia panyin kwabena ofori ene na more hima sebe omunye ade baako sebe omunye boja ya sebe omu betimi edi baako pe ena betimi edi more akonya no na nananom se omuhwe omabusuade animu a enipa miensa din ena epie ewo abusuade anim eye ohene yere brempoma ofri apagafie nana ameya okotoko anase kotoko ameya a na oye ohene yere brempoma ninua ene nin ohene odikan ewo more ena ya osafo ana ono eto so enso ewo more akonya no so ya more hima se otoso miensa saa din miensa we ena na epie ewo efa ne nyina abusuadem na nananom ko saa enipa miensa no na nananom se saa nipa miensa yin sabi omu bedi dwuma kese ewo omo abakwasem mu enu nti ohene yire brempoma
Yeah, sabi omuka se onu na di kan eba Asantehene mu hanom no. Na ehemfa na sabi okotena abusia panyin se okotena Asafo-hene honom. Nanso wentimi anyi obi amfiri apagafie mu amana medi adanse na asafo wentimi ansa anyi Asafo-hene so se onomra na sabi omedi na danse. Nananom se se ewo analysis ni. Mbu ma hwan. Wada nananom bua ma more hema. But enyina so no na me pese. Enyina so ya asabo wo je chemu. E dey be na mo tie obi aye basa. Obi basa be say o man ga so boy ade ba ko. So ho. Tu hwe mu se be more he na akonya ne. Mo hwe he ma na akonya ne de be boa. Sa pepe. Mo tie mu de say de e man na go bi mu asabo. Alo mebru. Se da ka chicken kan krata yi. Do bi abo nun kro chechire mu afi de se ba do mebru. Enhwehwemu ne se be ne ma mo chechire de. Alo ma ye ka tia we, ne ya ka tia we. Ne sa sa e cha ba we mu de. Alo mebru, e ma asem no mu eni na ho. E wi so ma bu ma se be. Mo rehima. Nya so be na be ja so de egu asem no. David say ba kan nya ma na ma te wi. De nya so pa mo de kan ma na ma te ba se be. Ana mo de adwa fa ho se ampa se de te. Huh? It's about then someone will be able to take away, some of that away, Nina, and better than about to be a jasso. Yob, Church, I got to die. Well, what can you do? I've known myself, I say, and I'm going to ask what I'm saying. Dominican can't you should win the window with Yazaka Dassem. Jay, got to die, near Cassa. That's on a man to say, I'm going to Job. That's what see about promoting our tour. 8 years. See, Poma, and I say, I don't run back. Remember that. 8 years. See, I'm going to transit. I don't understand the table. Yes, I'm pass up for him. Sabe, Bozo Swa, Sabe. Didn't I cut Cherry, a secretary? I don't know. Someone say, a movie there. If one more him, Tano Mosuchimu. Continue come here, I say, much money. Talking kind, yeah, you agent, I say, Buma, Murehima, much about you mean here. Yewura kasamo mahanye din wa. Ananum era se bunchaso. Say e peda na dia hye. Ono be se be akonya na asumdua ba. Say peda be kachi e ba dwunu hone apeda na dia. Da era be tan se. So mu no mo ka be poma se na ma pa fie. Enya hwa. Mpoma nya hwa. O se mo ka be poma dia. Se wo penso o na ware no. So ka be poma se dia mo nga se bo ne ye ka se no bi a o mebru. Se be ya bit ma chim no. Mienu nya obi adwuma kopɛ no se mo pɛ da na mo fa nhyɛ ɛba kɔtɔkɔhene ebusebuse mu nsɛm na ɔde konyo ɔda no ɔde ato cause na sum dwaba hɔ se ne pensu de akonya bi antumi nyira se mo na mo ho na begumfo mo fa bo aman mrɛ mo besai